Meda wase se de bia da oje bre na ohwe me. Within the OT Emmanuel. Obetima frame omene bona na OT na meje wo so. Je bia da ye YouTube channel yi aye omene bo TV. E de videos to ho a oje bre, o like it, o subscribe it na wo sa e share e ma me. Enne epempe ya wo hwe bi. Me pese me na wo twetwe enkomo bi. Na me nkomodie ni nyina mu aye se potokasem o say don't drag the tree. Don't drag the tree. You can't try. On say you rubber ade tetreta ye de serve and the friend tree. Enti you can say him and as akanka sem no. Was men tree no. Assembly na person me no watch adunti ana meka. Don't drag the tree. Opanyi bi ana asori bi asma no. Na almost man no ko enhyiamu ase. Na enhyiamu no mu no opani eko enhyiamu na se na nipa dom bebre afifra chichi ne bencheye ana aba behyiam. Ebi free nkran tamale. Ebi grandpa free bani togo amanoni ahodro no maba behyiam. Na omuhyiamu adurumra ese omudidie. Na didie mre no eduye no. Opani enhyehyɛ mu ne se na akom dini nti opani ntem na ono nso akodi line mu no agye ne de ntem. Na ansankae na ewo mu ne se opani ekobopni line mu ohwe se amanfo fa ho no mo gigya no mo fa ho no mo gigya no aduane ye achei papa yi ekom dini nti no opre afi na akasakasa ana aba ato agye no ada na mo adrume so dadaada ana aduane na che ne de keka ho eti ohu aketesie bi a na oso aduane a esi ne ti so ai wo trem papa yi de abufuo abopni aketesie ya all serve aduane no si ababa eti magya line mu ache dadaada no adenti ana onfa me de enye de ema me osi oh nya abotre papa yi de adrume so atwe tray no na arawo se mewom ne se otwe tray no aduane a so ababa yi ehwie gu papa yi ho e ma atare fitaa ni atare kama na ehye no ni nyina e de enwo anase aduane not knowing say na papa no yahyehyɛ bia bi ama mpanimfo a yatoto yansa afrɛ wo mo se wo mo yɛ titire owo na konwa bi wo ho a anka ye bodin se onkonko trase na ye mɛsɛɛvo no na onu ni kwan se kokko bi line mu bi saa na abrabɔ no ɛteɛ wo pre wo se obetwe tire na wo nso yetimi asɛɛvo na nso na bia na wo ne pa bi special seat bi ɛwɔ ɛhɔ ma obi a ware agya wo ne anu nti wo pre se obeware bia na dabi obi business economy anu nti wo pre se wo nso obekɔ anim ana dabi entutu mampomrika enkonkoji skaduro entutu mampomrika enkopre aware ho na okopre ho a wanhwe bema na oba one ne bekwa kohie mu no e de asem bebrɛ abrabo a yewo mu no entwi tire no don't drag the tree man twi tire no na mfa animguase ema beka ho papa yi arawsam ne se tire otwe aduane beku no ho no na tare a hye ne nyina de ho na afi ne nipa dom nyina pu ahwem sani mguase to a nipa bepu ahwew o pre ho abrabom na se o si wobekwa agya obi a wanhwe ya mguase awerɛhoɔ aniwuo na beto empo ebitimi ye owuo se wo hwɛ video ya like it, subscribe it, na wa share e de ama wadofo na emprempre a wo hwɛ mi me pese wo tena sikom na asɛm a me ne wo kyei na wo twene hu mienu hu se abrabɔ ne asetenam na wo no die na wo drage die na wo pre die na wo twetwi abra wo a ahyehyɛ ne papa bi ɛwɔ abrabom e de ama wo e da ase wo saka video ya me say wadaroma like it, subscribe it, na wa share e yo omene bo TV na ogusu a wo hwɛ no within the OT Emmanuel yankopon enhyira onka ho se de bia da obegye brand na efutu nsɛm bia ye de to your channel no also be like it, no share, no subscribe e de ama me basa yi adam yesu onhyira ko sister e be say share bio na wasa hwe video no me ma shalom, peace be with you, bye bye.